Mento, mento. Wonto? Mento. Ade ade nti na wonto? Nneɛma nneɛma nkɔ yi, nneɛma nkɔ yi. Ɔman no mu ayɛ dene. Ɔman no mu ayɛ dene sɛ bee sɛ adwuma yɛ yɛ yi, bee a yɛtwa yi. First na yɛ 48, 47. Ɛsɛ yɛ 50, 55 million. Ɛna yɛtwa wo. Ɛbɛn na bɛtenatena ho a bɛnya saa sika no. Sɛ na wanya deɛ ɔyɛ dɛ, wobɛto ho a ɔde bɛdidi. Nneɛma kɔ soro. Nti nneɛma kɔ soro no, nneɛma ama fam deɛ a, me kwabra mento aba. Ɔman no mu ayɛ den. Ɔman no mu ayɛ den. Ɔman no deɛ, wobɛka sɛ mu ɔmmerɛ bi ɔboa. Ɔman no na mu ayɛ den. Ɔman no mu ayɛ dene. Emu ayɛ dene paa. Emu ayɛ wobɛka sɛ mu ɔmmerɛ bi ɔboa. Emu wɔ dene. Nneɛma kɔ soro. Even dollars koraa kɔ soro. Ebi biara, even aduane koraa yɛdi no Ghana ha koraa, koraa Ghana aduane koraa yɛtɔ no ha koraa no, yɛntumi ntɔ ne adi. Ɛso koraa yɛmfa dollars no koraa o. Yɛn ara na yɛyɛ biribiara so. Yɛntumi ntɔ ne adi. Nti ɔman no deɛ emu wɔ dene paa. Ɔman no mu wɔ dene. Ɔman no mu wɔ dene. Yɛntumi ntɔ hwee. Na agya. Anaasɛ yɛyɛ adwuma anaasɛ yɛfiri efie o, yɛaba town, yɛba abɛpɛ yɛbɛpɛ nneɛma mmienu mmiɛnsa bi a yɛbɛ. Anto nneɛma no ni o. So wahu? Ɛnka yɛba ha 2 days 2 days ba seesei na emu ayɛ den no, ɛtɔ da a bɛyɛ bi a 4 months, 2 months na afei na woba. Ɛnso first ne deɛ, daabi, na anka akyɛ a 3 days biara yɛn nso yɛbɛfa ne yɛayɛ dɛ yɛakɔ akɔtɔn ne yɛnyɛ yɛ kakra so wahu. Seesei a ne deɛ, ɔman no mu, ɔman no emu ayɛ den ne deɛ, yɛmblame obiara, ɛyɛ aban no. So wahu? 'Cause nsɛm a wɔn kaeɛ no, wɔn nyɛ half koraa. Nti mi sɛ ɛba sisi a sɛ mento aba a, me mento ma NPP, mento ma NDC. Tie sɛ ɛnnɛ yi ase yɛto aba. Daabi, daabi. Wonto aba no bi. Ɛyɛ mistake koraa. To deɛ mɛto o baae. No NPP, no NDC. Yɛatra yɛ ɔmo akyɛ nti ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛ yɛsesɛm. Ɔmo disappoint yɛ deɛ ɔmo kae no nyinaa. NPP foɔ kaeɛ amam, NDC foɔ nso ayɛ dɛ aka amam, nti yɛnkɔ different line, yɛnyɛ dɛ yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ mu so ɔho. Mpanyinfoɔ bi koraa bu baabi sɛ wote faako ayɛ dɛ wote w'adeɛ so, nti sɛ A anyɛ yie na B nso anyɛ yie a, yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛkɔ C ɛno ara. Ɛnɛ yɛ adeɛ ɛsɛ deɛ wiase kɔ ne deɛ akɔfo ado ama yɛ hu deɛ ɛnyɛ sɛ deɛ bɛba bi ayɛ dɛ ɛyɛ long so nti ɔmo yɛ hu deɛ ɛnyɛ, nti menyɛ sure sɛ mɛtumi ato ba. Wonto aba no? Mento aba. Sɛ yɛto ne ne a, wonto? Ɛyɛ ne yɛ adeɛ mento. To reason a ne sɛ ɔman no mu ayɛ. Ɔman no mu ayɛ na hwɛ adwuma meyɛ sinama, hwɛ m'anim ho ɔfɛfɛ kan so adwuma meyɛ, megyina awia mu hwɛ so ɔho ɛnyɛ easy o. Ama mu ayɛ de ma wie school nso still na hwɛ adwuma bi a meyɛ emu ɔden sinama, nti ma no hu sese so ɔho bɔ so aban no ɔwɔ so nankasa wadaadaa yɛ so ɔho, nti ɔmo yɛ hu deɛ ɔyɛ wanka ne koraa nkyerɛ wasisi yɛ. Meto abɔ, meto aba ama akofo ado. Hwɛ me maame kwan na ɛsɛ mento, nka mento. Wo maame na Ah, nka me nyɛ saa paa deɛ. Nka mento aba no koraa, daabi daabi, nka mento. Ɛma deɛ sinama nkɔ yie nso bɛyɛ ne dɛ. Nkɔ yie. Nkɔ yie koraa sɛ ɔmaa ne mu ayɛ den. Wobɛtɔn koraa sɛ wobɛtɔn adeɛ koraa no nyɛ easy. Wo nipa no boa no wɔkɔ ɔsɛ ne boɔ den nso wofa ne ma nso ne ma nso boɔ den baa wotɔn a ntumi ntɔ nti ama ahokyere no wɔ yɛ so paa. Ma ahokyere aba adwuma no. Nyɛ easy. Afei so woba no pase yi a a wantumi antɔn ne ma bɛ nyɛ bɛ 20 so de wo dɛm baeɛ mentɔn ko koraa wɔkɔ adeɛ kyɛ nko adeɛ den a yɛbɛdi. Sharp sharp sharp, yɛda Nyame ase. Oh, nti mɛto aba. Nipa de wo sɛ sɛ ɔto aba. Wiase yɛ dɛ ɛkɔ abatoɔ deɛ sɛ wote wiase na sɛ bi a adwuma ɔyɛ nkɔ so na aba na ɔte so no wompa a, wotumi asan wo nsa hu aban foforɔ a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛba ama ɔno nso wo ho nso watumi atɔ wɔ adwuma a ɔyɛ dɛn a woyɛ no mu. Nti abatoɔ deɛ ɛyɛ. Mɛto. Wobɛto aba? Ah, abatoɔ deɛ meyɛ temammufoɔ nti ɛwɔ sɛ metumi to aba. Abatoɔ deɛ mɛto m'aba ama no. Wɔ deɛ wobɛto aba ma. Na deɛ na ɛbɛ motivate wo sɛ to aba this? Deɛ bɛ motivate me sɛ mento aba ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛsesa mu. Ate aseɛ? Ɛhɛn, nti nsesa mu nso no ɛyɛ abatoɔ na ɛbɛma yɛasesa mu. Nti ɛno na ɛbɛma mato na masesa mu. Na mahu deɛ ɛkɔ. Ei, metu atu no yie. Yɛma me kwan sɛ mento 100 koraa nka mɛto 100. I'm telling you. Because manya so mfasoɔ. Me ba akɔ free education. Me mo broni wɔ aba te sɛ me ba wɔ poku a webra ɛyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Ei, mentua sika biara o. Adom bi na de ne sika. Ɛyɛ sɛn? Nso first ne nka amanfoɔ tua. Enti me de manya so mfasoɔ bebrebe. Sɛ mo se mema me kwan mento 100 koraa nka mɛto. Mɛto ato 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 ato. Ei, mento aba sɛn? Mɛto aba. Ɛtumi ama mato aba ne sɛ me mma mmienu, me ba abaamua baako wawie SS yɛ a metuu ne ho susu, menya afiri SHS nti maame tumi nya sika tuu ne ho susu ɛde no akɔ university yɛ sɛ ɔwɔ university UCC. Oh, okay. Ah, ɔwɔ level 300. Ɛna baako nso so ɔbaa wɔn nso so akɔ free SHS, wɔn nso awie. Manya free SHS anka mentumi nhwɛ mmienu no mmom. Me mpo my ID card mpo menim baabi ɛda. Menim baabi. Agya sɛ woka saa deɛ a na wonyɛ ɔman papa no no. Daabi, me sisi a meka kyerɛ wo yi, mete esirem. Na esirem a mefi, lɔre fɛ nso ne yɛasan ato me yi. Na adwuma nkɔ yie no, mɛsi dɛ anya lɔre fɛ akɔto aba. Menim baabi koraa a mɛkɔ akɔto. Menkɔto m'aba ma NDC. Mensan nkɔ m'akyi biom. Papa tietie na mensan nkɔ m'akyi. Mekɔ m'anim backwards. No backward, forward, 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 forward. Yɛto amia so. Yɛmia so. Na me sɛ mebɛyɛ sɛ abɛkɔ free education bɛsɛ kɔ biom. Na me mma no nyinaa yɛwie free.